nimdua efe Awurade Yesu Kristo ho enka ho. Mede wase pa se wode wafidi ato ha na wotie me. Memo akwaba eba dwumadi so. Ene dai ensem a yebeche no mato ne din se odwodwo mekra. Ni akenkan ensem no yebehunu afiri eye adwom ngoma no aduonu miensa gigemu miensa ne fa edikan no. David se odwodwo mekra. Odofo a wotie me. Obemfo bi atwere enkranhye sam soronko pa efa eye adwom aduonu miensa ho. Na wokyire mu pa se yeni de yen eniye eni yen suban eni yen bibia no ayeboni nkuto. Enu nti ama ehu ahye ya adwene so ma ama eniema bi a ensese yeye no eno na yetimu ama bone ni mrato aye aduane na arehusem ni se yakwan nyina akoye de eni onyankopon de ebo abra. Onyame ekire yen kwan no na yen nam baabi na de ka ho kran so ni se yaso aye dene na yentie onyame asem. Na otoa so se yenwan ya yehia onyankopon na kwankire yehia na adom yehia ne mogrohunu na yehia se odwodwo yen kra na oboa yen na odi yensi ekwan a eyeso. Agidifo onimdifo na asem a woka no eye nokware. Na eni onyame asem ekopepepe ekire yen se bone ni mrato ama yafom kwan. Na ama yen kra enni home. Enu nti no onyankopon enam kwan foforo so ama yakwanya yebetumi asanso aba ne nchen bio. Na eno ena David de wose odwodwo mekra na asembusa yebusa ye ho ene dan ni se okra no ene dien. Odofo a wotie me enkyerkyere bebre na ekoso efa onipa ene nisu ene ne ban sene onyankopon ebo onipa ho. Na rahosem ni se ene bebre kyerkyere se onipa wukura na wonwui ne kreatim kotena baabi eye aduane edidi enom eda ekwa adwuma eye niema bebre na todampa ne kra sanso nya akwanya foforo eba asetena mu bio. Eye arehosem eye nkyerkyere a no kwasem ne se eni onyame asem enko. Ampa bebre ekyerkyere kra se onipa wu na wonwui na owo baabi na ebi mu mpode ogidi se wu ya na wokọ osoro ahemam. Nenso agidifo onyame asem nkyerkyere yensa. Onyame asem eka kyerɛ yen pa se onipa wu na wawu saa na Awurade Yesu Kristo eka kyerɛ asuafo no ebra obefrɛ no ka kyerɛ ne se hwɛ wadamfo Lazarus wawu no wose hwɛ Lazarus wada mekwa akonwane no na akyiri wosanso ka no pefe se hwɛ Lazarus wawu. Na agidifo Trono enka kyerɛ yen se ebra Yesu Kristo enwane Lazarus no obeka kyerɛ yen se o ne kra kopie baabi dabi efiri se na wawu na onim hwee. Na senia Job kano no osisi yewu a adakamram ani yefie ɛhɔ na yeda yeni baabia ɛkɔ na ye kra enkɔni na baabia. Enu nti asembusa ne se okra no kra ene dien. Agidifo so onyabre na wokenkan onyame asem a wobehunu se asemfo a odigina ho ma okra no ewo apam dada no mu bebre. Na ya asemfo a odigina ho ema ade biara enkwa home ewo ni mu. Enu nti onipa ene sebi emmoa enyina no enkwa home ewo mu. Na anigisem ne se ade baako a ema ye soronko efri saa abode wo wiase nyina onyankopon boye ene se yeni oboye onyankopon suban so ene ne nsa so. Saa ene onyankopon asem ediman ewo Mose nwoma na edikan no eti baako tichemu aduonu nso. Awurade asem se na onyankopon bo onipa woni suban so se ne nsa so. Onyankopon suban so na obo no. Oberima ne oba na obo won. Ampa onyankopon bo yen soronko. Enu nti ewom se enkwa home ewo emmoa enso emudie nenso onipa de eye soronko. Na gidifo asemfo a Hebrew kasa no edigina homa no eye nafesh. A ekire se enkwa home ema obia na adaw saa na onyame asem eka no. Na onyame asem ekansi supa se enkwa home ewo obi mu a eye obi a wote ase oyodasani a wo honam ewo nompe ewo mugya na dane da ohome ono ene efre no odasani anase okra tiasefo.
onyame asɛm ɛkasi so ɛwɔ Mose ngoma na edikan no etimienu tikyemu nson Awurade asɛm se na Awurade Nyankopɔn de fam dɔte anwunu onipa na ohu nkwa ho meegu ne hwene mu na onipa yɛ ɔkra tiasefo. Agyidifo sɛ obusa sɛ ɔkra ɛne din a asɛm ne yɛ tietietia. Ɔkra ɛyɛ dɔte a yehu nkwa ho me agu ne hwene mu na wabɛyɛ sɛnea Hebrew kasa no ɛka no na fish a ɛkyerɛ sɛ wɔte ase na nkwa wɔ ne mu. Ɛno nti ɛma obi a na-ada wo ɔkra entumi emfiri wo nipadua no mu enkotena baabi enye bibi biara. Ɛfiri sɛ ɛyɛ nkwa ho me a ɛka dɔteɛ no ɛho no ɛnema ɔkra no etumi yɛ ɔkra tiasefo. Ɛkyerɛ sɛ ohumi efiri wo hwene mu a na dɔteɛ no ɛsan so kɔ ne dɔteɛ mu a na kyɛ sɛ wɔkra no woni hɔ bio woni baabi a kɔtena. Ɛfiri sɛ home no a ɛyɛ mframa no ɛkɔ Onyankopɔn nkyɛn. Saa pɛpɛɛpɛ na onyame asɛm de ma yɛ na dɔteɛ no ɛsan kɔ ne dɔteɛ mu. Na gye sɛ Onyankopɔn adom mu no ne mayɛ ɛtɔ so mmienu no ɛna onipa a wawuo obetumi aba nkwa mu bio. Na ɛno no Onyankopɔn ɛnoa tumi mu no ɔbɛma nkwa home no a ɛyɛ home ɔhome gu onipa mu ɛbra a ɔbɔ no akɔ saa ɛdɔteɛ no mu bio na onipa no etumi asɔre. Ɔdɔfo yeni anwuo tebea onipa biara ɔdasani biara no yɛte sɛ nhwiren yɛpie fɛfɛɛfɛ na ɛnkyɛ na yɛkusa ɛnkyɛ na yɛwu saa ɛna adwom aduokono no ɛde ma yɛ Mose kasi so sɛ yɛmfie no ayɛketua bi na emu ɔhaw ne amanneɛ na yɛwu efiri asase so. Nanso ɛne gisɛm ni sɛ yɛde yɛhoto Awurade Yesu Kristo so a Korintofo ngoma na edikan no etidunum tikyemu aduonum yɛnsa ɛne aduonum ɛnan no meyɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn bɛsesa yɛn nipadua yi na wama yɛn anwuo ɛne amprotebea ne yɛtumi ne Onyankopɔn akɔdida ensada. Nanso saa brɛ ne maayɛ no ɛma ɔwura mfi o ɛma obia nso nadaw ɛma osofo bia nka nsɛm bi ma ne nya wo dedede ɛfiri sɛ onipa wu a na wawu na Onyankopɔn gutoo ɛna wɔ anwuo tibia. Saa ɛna Timoti ngoma no etinsia tikyemu dunsia no ɛde ma yɛn. Na gyirifo ɛnɛ no asɛm ne sɛ Awurade dwodwo yɛn kra. Ogwanhwefo no odwodwo yɛn kra. Ampara bɔne nti no yɛfom firi Onyankopɔn ho na nka na Onyankopɔn ɛwɔ so ɔma ho kwa na yɛwuwo na nka yɛsɛyɛ nanso ɔnam agyenkwa Yesu Kristo so ɛgye yɛn kra efiri wuwo mu na ɔma yɛn daadaa asomdwie ɔma yɛn daa nkwa na wasiesie tenabea nso ama ne ma. Sɛ yɛde yɛhoto Awurade Yesu Kristo so a yɛnso yɛn kra yi ebenya home yɛn kra ebenya baabi adwodwo ne ho sɛnea Onyankopɔn a ɔyɛ guanhwɛfo no wɔnam agyenkwa Yesu Kristo so adwodwo yɛn kra no. Nanso agyidifo ɛyɛ awerɛhosɛm paa ɛfiri sɛ enwan etumi ɛfom kwan ɛnkyɛ na enwan ayera ɛnkyɛ na enwan no ɔmo wura kra no madi n'akyi ɛnkyɛ na enwan no afei ɔmo ni nanenam baabi a ɛnse sɛ ɔmo kɔfa ɛnkyɛ na enwan no ensuo bi a ɛtena ɛyɛ dededede nti no na ɔmo adwene ma yɛ ɔmo kesene saa so na ɛnɛ agyidifo bebree ayɛ ɔbonsam do ɔhaw agu yɛn so wɔde amanneɛ ebu yɛn kɔn ɛno nti no bebree ɛnenam a wɔnhunu baabi a ɔnsɛ sɛ wɔfa. Na ɛbrɛ a ogwanhwɛfoɔ pa Yesu Kristo ɛhwehwɛ ne nwan no awerɛhosɛm ne sɛ ɔbonsam so ne atoradifoɔ bi ɛyɛ wɔn nnwuma a wɔni abrɛ a wɔn nso ɛhwehwɛ Onyankopɔn ma na wasɛe wɔn. Saa na Paul ɛka ho asɛm paa ɛwɔ ɛyɛ asomafoɔ nnwuma no eti aduonu tikyemu aduonu nkron. Paul kasi so sɛ ɛbrɛ a wɔkɔ no wɔgyidi paa sɛ ebi mu bɛda no wɔn ho mpataku a wɔn bɛba asafo no mu na ɔba bɛsɛe enwan no. Ɛno nti yɛma yɛni nna hɔ agyidifo yɛma yɛni nna hɔ na obi ama yɛ atoro nkyerɛkyerɛ ɛfa owuo ɛne owusɔreɛ ho. Yɛma yɛni nna hɔ na obi anto ɛnɛteɛ bi a ɛngu yɛni Onyankopɔn asɛm ho. Ɛfiri sɛ
ebra Onyankopɔn ehwehwe ne ma na wɔtwe wɔn abata ne ho no obunsam so ani abra wɔhwehwe sɛ enwan na ayera no obɛkɔ so amoma yera obɛma wiase ayɛ wɔn de na obɛma sika pɛ ne ahonya ani tumi ame wɔn ne basa wɔhwehwe oguanhwefo no kra akyiri kwan ɛyɛ awerɛhosɛm na mesrɛ Awurade sɛ ɔmmue w'ani na ɔmmue me nso m'ani na yɛn nyinaa yɛnhu agyenkwa Yesu ne yɛmfe ɛho mmɔ no na agyidifo David deɛ ɔka na wɔka ma ne yɛ dedɛɛdɛ ɛwɔ adwom nwoma no wɔ ha ne mmiɛnsa ɔka si so sɛ me kra hyira Awurade na me mu adeɛ nyinaa nhyira ne din kronkron ɔnɔfoɔ sɛ David ka sɛ me kra nhyira Awurade a wɔse David ye sɔre na hyira Awurade David a ɛnkwa wɔ ne mu sɔre na hyira Awurade ɛnkwa ho me wɔ ohwene mu yi sɔre na hyira Awurade hyira Awurade o David ɛfiri sɛ ɔno ɛna de nipa nyinaa amma wo sɛ wɔde wo bɔne kyɛw ɛma awuramfi sɛ wɔsan yareɛ ɛma awuramfi sɛ wɔgye wo kra afiri amena mu ɛma awuramfi sɛ ne dɔne na yɛmie na ahumɔborɔ no ɛntu na woda so te ase ampara ɛwɔ sɛ me no yɛde anigyeɛ ɛto saa dwom yi na yɛka kyerɛ Awurade sɛ wɔmmoa yɛn na daa ne daa yɛkra ɛnhyira ne din ɛfiri sɛ ɔdɔfo sɛ nyɛ na adom ne n'ahumɔborɔ a ɛnka me no yɛnte ase ɛnka yɛkra ayera na nka ɔtamfo bonsam asɛe yɛn nanso asedan ka Awurade sɛ daa ne daa wɔdi nkonim ɛma yɛn na agyidifo sɛ wonya berɛ na wokenkan ɛyɛ Korintofoɔ nwoma no a ɛtɔ so 2 no ɛtinum tikyɛmu 18 ɛne 19 no ɛma yɛhunu sɛ Onyankopɔn ɛnam agyenkwa Yesu so ama yɛn kra anidasoɔ bio ampara bɔne ne mmarato nti na yɛsi wɔwuo na yɛnka yɛ kra ayera nanso Paul si Awurade Yesu Kristo apata na watwe yɛn abɛn agya no nkyɛn ebio na Awurade asɛm ɛde ma yɛn sɛ na nneɛma yi nyinaa firi Onyankopɔn a wɔnam Kristo so apata atwe yɛn afam ne ho na ɔde mpata som ama yɛn no ɛne sɛ Onyankopɔn wɔ Kristo Yesu mu a ɔpata atwe wiase afam ne ho na wɔamu wɔn mfomsoɔ angu wɔn so na ɔde mpata asɛm no asi yɛn mu agyidifo Onyankopɔn nam Awurade Yesu Kristo so apata o na wapata ama na wapata ama me na wɔse ɔboa yɛn na wadwodwo yɛn kra ɔma yɛn kra nidasoɔ ɔma yɛn kra dankwa bio ɔma yɛn kra akwanya bio sɛ yɛbɛtumi aba ne nkyɛn ɛnka yɛyerae na nka yɛsi wɔwuo nanso ɛnɛ Awurade frɛ wo na ɔfrɛ me nso sɛ yɛmmra ne nkyɛn ɛfiri sɛ ɔnam Awurade Yesu Kristo so ama yɛn daa asomdwie na ɔdwodwo yɛn kra afiri amanehunu nyinaa ho agyidifo bɔne ɛde ɔhaw ne baa yɛn so nanka mene wo yɛnsɛm fata nanso sɛnea David ka no Awurade de yɛn mfonso akyɛ yɛn na ɔma yɛn kra anigye bio ɛno nti wɔ sɛ daa ne daa yɛde yɛn kra ne yɛn nipadua nyinaa asom Awurade yɛn mu adeɛ nyinaa ne deɛ ɛwɔ nyinaa yɛde som ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhufoɔ no na yɛtwere n'ara ɛfiri sɛ otumi adeɛ nyinaa yɛ na ɔbɛboa yɛn mesrɛ Awurade paa sɛ ɔmmoa wo ne hunu agyenkwa Yesu Kristo ne nam saa yɛ so wo kra anya home na wo kra anya asomdwie me din ɛdeda no Owusu baabi a wɔ biara no Nyame nhyira wo na ɔma wo hunu no na ɛnsi wo yie moma yɛ mmɔ mpaeɛ Awurade yɛda wo ase sɛ wo nsɛm aba yɛn nkyɛn ampara sɛ nyɛ wo ɛna wodwodwo yɛn kra ɛnka yɛsɛe ne hwan sɛ yɛba w'anim ɛbɛfrɛ wo agya ɛfiri sɛ bɔne ne mmarato nti yɛtwe yɛn ho firi wo ho bɔne ne mmarato nti na nka yɛnsɛm fata nanso wonam agyenkwa Yesu Kristo so apata atwe yɛn nyinaa bɛn ho bio ɔwɔ aseda ɛnka wo din Awurade mesrɛ wo sɛ obi tie me a wɔnhunu wo obi tie me a wɔmfa ne ho maa wo obi tie me a wowuo ne wo sɔreɛ yi wonya mu akwanya mesrɛ sɛ Awurade boa no ka ne ho na ɔmfa ne kra ne nipadua nyinaa ɛnhyɛ wo nsa ne nam saa yɛ so wama ne kra ahome wabodwodwo ne kra na asinie yɛnim sɛ deɛ nam nyinaa no Awurade wobɛdi nkonim ama yɛn sɛ yɛhwehwɛ w'ahennie ɛne wo trenee ne kanea wo nso wobɛboa yɛn saa mesrɛ sɛ wako a hyerɛhyerɛ mnwo ne hyerɛhyerɛ tiefoɔ nyinara ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen